na cha ubebre ansa na wadi enti wo de ba akankasa ma a friend bredi bibi no am say first no na omoso mo asante enti mre bi bai ma bron champion e bai enti abrofo atiye ho enti enam sabi sompa ni moa nananom bra asante ekokon no de bibi hene eboa nana asante hene e ma omo kokon enti na sa so ntima ma asante ane de bibi afa yonko bepe ene de ya ye kasai enti bre ni bre nyina nana obesi adwaso bia yedene ba abechi asante hene enti ene so nana wo sisi yi ena nana epese opaja no yebedi ho nkomo ene dwumadie no ankasa na sade wasi aka se na wo mo ne asante na chese no mu di fipam ane no ma yonko goro no esipi samra nananom efre babe o mo fre bae no a o be kire kuro no na dua na o betra ase se o de ba akanman mu a na efre no wonton ite o de kwa yakasa mu a na efre no bizire enu yakasa ben Fantra kasa enti bizire no enti krachi ne odi kan kwa akotworo ya bakosem no wantimi antworo bizire no ena o tworo de bibi chese enka wo se ye buzire ena wo kotworo no ade no mfiri kuro no so dabe no ye no mfiri kuro no so eti na chese ye dua na edua no na dwuma ben na edi ena na me chese wonton wonton no me fi se ye de ne ma bebre sabi etem di pa esidai eho a etem di yaja ne ma bebre enti enyina ma ade ba akoso ya hunu kuro ni den kuro bia wo sade yesi enyaye obu ho a wasimi kuro we de me na naso masina no omkọ ho ahayo ena okobo ne sesen wo baabi na beda ni kuro ni atu din sei eno so ho sem te sei de bebe no yentu okon bia entu yemfri ya sase no so baabia no da na mom bebe na no edi kan try no sabe abamre ne abakosa nchese na omofri bomo ena omo ba nti omo ba baabia na omo try no nti de mo na kru ne enyini anepa ne doso no nti omo tu free baabia na omo dada no ansa na baabia yo ende nti free bomo a ye bae no na kasa horo na wo bunu kana atwi kasa ena e wo Fantra ena e wo dwula a omo da so e wo kodefua mesi na e wo asante kasa ena e wo Fantra kasa ena e wo dwula kasa dwula nti omo da so e wo kodefua na Fantra fo no ene yei nti bra na no ba na mkotra e wo be bia e fro da pa ene bra omo twa ya na ye num nsuo bra no da so tiase a wo sisi yi ameno kase ene bebre ene me fa se be 16 century onum nti ona omo ba ya na ye na ba ko efro no ko ti brodi jese na ho ya kurase nti na nipa no free de bebi ene ko kire sa brodi no na brodi no nkura kasa nti ode ba akankasa ma ya se bredi nti brodi ubo lewudi na cha ubebre ansa na wadi nti ode ba akankasa ma a friend bredi to na sanity ohina fe yenhwe sade md kan se krobi wo ho abohu se yese ye na naso masi na bebo ne sesen e wo ha ho ni kuro no ne nhini na bakosem kuro yi chichire ye no na tesen no kre yese nananom a omodi kan fre ono memse me yuri fo modin kakra na emo nananom chese sa amra na omotena dapa mo no omotwa bura ete ya nana ya nsuom a omo ene edaso ti asa enum nsuo e wo ho yesanom na emo nipa no doso no na nsuo no nso omo enti ye ma abobofo
ɛfa ebe ɔfadeɛ asase no so ebe hu ba bia ya nsuo wɔ nsuhoro miensa na na ɛwɔ hɔ enti ɔsan kɔ ba amane no wɔn bɛhwɛ sɛ yɛbɛti sakuru no wɔ hɔ no ma ɛbɛnya nsupa anom a sɛbi yɛntimi ntu kɔ baabi foforɔ bia biom enti wɔn bɛtra hɔ nom no nti yɛn kyɛ wadama ɔmo firi baabi a na abura no wɔ no ɛgba baabi foforɔ ɛhɔ enti hɔ na wɔn bɛtra bɛpem ɛnɛ a yɛda so wɔ hɔ nti hɔ no so mo saa bɛnya nsuo no bi nsuo horo dabi dapa hɔ nom deɛ wɔn a yɛmfuo bɛn hɔ no wɔn na ɛsa no na mo baabi a ɛwɔ sisiɛ deɛ asutire bɛn mmiɛnsa ɛna baako de asuo mampa ɛna baako so de asuo bongo ɛna baako so de asuo hyiawo ɔhene yɛsua deɛ bobɔ no bɔkɔɔ na wɔn mu anim nti ase mɛkyerɛ sɛ yɛnsuo baako bɛsisi baabi a mo wɔ ɛyɛ wɔ yi ɛyɛ nsutire mmiɛnsa a yɛnum nsuo bɛpem ɛnɛ baako de asuo mampa mampa ɛno yɛ kasa bɛn wohwɛ a tete nananom baeɛ no yɛsɛ mampam nana wɔn wɔ saa nsuo no mu mampa nko ana na wɔ nti na ma yɛfrɛ no mampa nta kyerɛ sɛ wode ba akankasa mu a ɛyɛ mampam ɛno yɛ baako ɛna asuo gbombo no so ɛno so nana no abakɔsɛm kyerɛ sɛ bere a wɔn baeɛ no na yɛ asutene ketewa bi nti wohwɛ a na mmoa dom a na wɔn nom nsuo no na wɔn ayi kwan a wɔn mfa nsa wɔn ayɛ twene a wɔn ɛsɛm nsuo ɛyɛ wɔn nom nsuo nti bɔfɔ no san kɔɔɛ no ɛna ɔkɔbɔ amaneɛ sɛ mi kɔɔɛ no mehu sɛ asuo mampa wɔ hɔ ɛno yɛ asu kɛseɛ ɛna ma ho sɛ asuo ɛno yɛ asu ketewa bi wohwɛ a na mmoa dom ayi kwan a wɔn nom nsuo nti yɛkasa ho kyerɛ sɛ wogyina hɔ a na wotututuo sisi a na wogyina nti gbomo no kyerɛ sɛ wogyina hɔ a ɛni na kakra bi na bomo no yɛ mukrom kasa ɛno yɛ fantra kasa ɔyɛ na de aba yɛ deɛ mu yɛde ba twi kasa mu a asekyerɛ ne sɛ wogyina hɔ ɛnkyɛ wobɛtutuo sisi a wobɛkum aboa mmoa no dɔɔso saa na ɛteɛ nti wogyina hɔ kakra ɛni suma na kyerɛ sɛ so ɛntura ma yɛfrɛ no bongo ɛno yɛ mmienu no ɛna baako no so aboa we ɛno so yɛfrɛ no hyiawo ma yɛla pere ma nti hyiawo no ɛno so na ɛmmoa torɔmo ɛna na wɔn nom nsuo nti na bɔfoɔ no kɔɔɛ no ɛna ɔkaa sɛ asuo baako so me kɔɔɛ so na aboa torɔmo na wɔn nom nsuo bɔfoɔ yi a woka na asɛm yi yɛ bɔfoɔ no a wɔno kɔhwehwɛ asase foforɔ a mufiri da paa hɔ kɔɔyɛ no ɔno a na asa na mu a wɔhwehwɛ ɔne na yɔnko abɔmɔfoɔ na wɔde sɛ waduru nsuo ɛna no din ne biem ɛno na meka sɛ hyiawo ɛna torɔmo na wɔn nom nsuo wode ba kankasa mu saa ɛyi hyiawo no anaa hyia no wode ba kankasa mu yɛ torɔmo kankasa mu na yɛ torɔmo na mo deɛ no mu yɛ hyia ɛno so ɛkyerɛ sɛ ɛno kyerɛ sɛ na wɔn nom nsuo nti na kyerɛ wɔn nom nsuo nti saa asutire mmiɛnsa ɛna na wɔn ho sɛ dodoɔ no bɛtena hɔ a wɔn bɛnya nsupa anom a yɛda so wɔ hɔ bɛpem ɛnɛ abusua Nyansapo TV so ni yɛsua deɛ na yɛhu no nneɛma ahodoɔ ɔhene kuro ne din bio de bibi me first time wa me te de bibi yi eni mente bi da mente kuro ne din da enti ɛna me nso me pɛ bi a nso da di kan a nso wote de bibi ni emu abakɔsɛm ne emu nkyeremu ɛna yɛpɛ ɔhene me bɛ na wo ka kasa bi anya asante kasa ɛno nso mo friend sɛ ya nkasa yɛ kasa yɛ friend no Nafara ana Nafana nti wo de ba asante kasa mu a Fantra wodi kankan nam nim sɛ nka wo kam fante dabi Fantra Fantra ayi wote de ma yɛ frɛ Fantra no tete no na nananom sɛbe na wɔn nwunu ntoma wɔn
dua asawa fufuo nti na omunwunu ntoma nti na sesabi amanfoforo ekọ hɔ a na se omo kwa yese ye kɔ frantomafo kurum nti nana ye nana ya nkasa etim dua asawa na ya nkasa ye nwunu ye ntoma na de fra nana no ma bakɔ sankyerɛ se etim ye bi ataade etim pambi ne ka ne trousers na ya hye sa mra na buru ni nyamae no de na ya nkasa etum nwunu ye ntoma esa nwunu ataade esa pam entuma ne ne ekeka woni efra me pesa me sa te kasa ne bi menim sa de be eni menim kom pesa me te kasa Fantra Fantra pesa ye friend Nafara eti fa no kasa kire me sesi Nafara de woyu me chese Fantra kasa ne yeka Nafara woyu buchafo ne yemfira himfie ha na masua kasa ne bi aka me de ne ho sabi ebrumpanin se opa ubehunu na wakyekere boa ye no nyansapo aya na ye mamamre ne amane ne dɔɔso esanse enne ye me da dikan a meti de bibi saa na bi a wonso ye ohwefo a enne ne de dikan a wonso woti de bibi ohene yanhwɛ wo free sante kumase ya ba ho yanhwɛ anamo no ye anamo se meters no e pa che wa yie ewa ebeduru don hwere sen just kwa no nyiti mene se be don hwere nan de don hwere nan kuro yi me nti ni den na ase akata edin ni mpie just ya bro my mo no kasa horo bebiri e na wo ho so enti ya Fantra no so e ka ho ohene mame fa unsa ha me de usi ha de na chese ye ni nkomo no bi me de usa ha ebre sem no mesenya ba na dwumadie no akire no ye de nkomo bi aka ho adaroma udin ni bi me ochiame kwasi ajeyi abusia me sumi den dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene ya ba fie ha ne de amamre ne amane de be koso bia Nyansapo kasamfonyini ya de be sommo me kase Nyansapo a na wage so se ye sane no badwemmam koso a na hwe ne fa dwumadi aka nyina ento also kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo pra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame